Ofram na nasa sibe ene nso masan atoa mo ewo mo kwankwa anu ase mo fie mu ene mo dwuma mu nam di nkranhye sem ana ebre mo enti mo nyime mo no eni papi ana atutu akwan akotratra nkrofo aman so se o mo bobra abrabo bi koyie ebi susu nkoyie na mpani se so ko na sanye ya sambra no fie eni fie emrantie mienu bi a yefre baako yawado na ekron susu de kwabna afriye na wo muti kura yefre no se priwutirim kurom ya kura ehwa abrabo no din kakra onyankopon ya omadom ema onya kwan ebituye okodra manone no hwe se ne hositie no yawado eka ekire afriye se afriye yitra yeyi o ani abepie kuro bi etise yie mu enti bomodra ne enya adwuma na yenko penutirim kosisi adan na fe yemie be adwuma na fe ye maamenom ye nuanom ene enamfo no ma wo mo ho no soso enya bibi nye ye kase betana no amana no haidi a ene na yaye enipa ya nwini fie enti se de mpani ka no fie ni fie o ka sa no asemo pie afrie anu ba ya ne se yaw na wadi asem na okay midi no ntia sia na ehye ma firi yie onyankopon adome na maba be firi kro papa bu sei na midi da men san kotere priwutirim ko primitirim yaw men yenne enye tena yaw de ka se de be firi yenye sa mo modena ne mpa bibi ne nkofie osisa opa kokoye afi yawo ado ehya ase kopa adwuma bi yei afiri yenso kopa adwuma bi yei yawo sika kakra wonya ni nyina ode soma kofie aba yedi sidan fefefe afi obombo bia do nsoso e de kotu sika krabia na afiri ye de ani je ne de ema ensa eni ese wo kwani aji se afiri ye ni ntwaso ene wonto otuto niema bebre ebra oda suti krom ho no a ana abansesa ebaye abansesa no baye na baye obaye no kan se afi ohofo bia enkorukrum eba sa no na yire pa esanse na yawado aboa no huninti entempa ana ofa awemhyen esan kofie afi afriye niye ni ma ototo yi obere watimi di akọ afi de ne ha adwene kura ne se sabra no oni sika wo no ho eti ba se yenko no na wontimi enko abanfoforo ba ye hyebra hyeda edi toso eda no so ye no afiri ye ntimi enko enti aban no edi wiemhye besese nipa no waka krombo nyina edi won kogu sire bi so obi amfiri ho na wonko no krom ana kwasem nie na ya awre hosem na ya wadu kodu fie no afiri ya wofo busa nsa na anu awai wose yekodu ye no ye papa mu obi akobon no bra okrofoforo so wose nti wusi dan afiri ohuni wose bibo na mane na nso so wose woni akofiri ye o baabi nti eno ho adwuma na ne wo ye do ho yawado ekodu krom ho no ye siri da fefefa ama na wie sika ode koye no ode koye adwuma ekoi bie adwuma ma krom ma no ayoye afen nkrofo hya ase se odi afiri ye atem nanso no oni baabi a edi afiri ye akwakosie abusuafo mo amunum esre so abrabo esre so na anyanya nkere awowo asebo ene ejata ewo esre so aduane ni ho
esere so ensuo di ho nanso so ye de wo makwa kogu eho ebra na afriye ene ado eyi no asama afriye kan ba ko ne se me de metena krom ha ya na miwu ha kura no a me kankan ekura besie me enti me de priwitiri me de me nko obio ye de wo mkogu sire so no afei nipa no hyase se owu maako asebo hyase se akiri biawe ajata akiri biawe awo ekabi afei yenya nkyɛn so ekabi sukom ane konfita ekum kototu awia so no hyase se edi wo mu ɛwɔ sire so nipa no hyase se owu maako afei duru baabi no na afiriye ohun ne awonka nipa na ewu nanum ni nyina kankan entimi ensie afriye enti afriye duru so ba bewo no na ya awerho ani usun ade ba ko kai ye ne se ni nua yawado eka kire ne se ofie ni fie wanya fie angu wanya dan angu wanya ba bi angu se esre so na ne kankan so anya siefo abusuafo enam afutuo ne se si yetu kwan ne enema ekoye ho a ya moman kan fie do fie ne fie emma kwantuo mu nya odesa emma ba bi a wotie sesei nka se wo betra ho da ensisa bitimi aba na sensisa no ba ho na abehunu se fie ene fie yawado esa ko fie asomdwe mu na afriye de ko wu akwantuo mu tantan nipa bebra ka akwantuo mu ntimi nko adentra oye wadwene se ehwa ana obetana nnuan mo wa akwantuo mu titiriwo se bibi kakra ba onsema ya hwefie ewo se primutiri mu anye de nanso se wo san boaboa ho na san kɔ hɔ a primutiri mu ebetimi aye de ade ama afoforo ensoso etika se ofie ni fie na se ne usiti bia no daache beko fie mafutu se amade bo ede ma wo ededei esusu edie kai na fa bitu tirim na mmoa wo beda mase